person no money no na oba sa situation mu so ni nyina o munim if you say mi kuna damfo no ye fie ni a omo so fie ni okay ye de ne han okay na omo so ye omo adea na ye da ne de no wato ama ba no wato ama agikum no nti I say no person was san atoma obi foforo na you know agikum no de ja me ba ne say so ohun se ni nua na ba ho de obi aba ho a on friend no kan kire no okay na akra no ko friends o de papa bi aba ho a wo cheche na che say o mu di anu nyina wo beton ama no akra etan nyina ni o na o frɛ you know o frɛ fence agikum no e bo na mane say papa na ha say de nkrofo ba plot no so be say o ton ma nipa mi okay e ho kra de ye omo asase sem nti o kra de wo mo a e ho no enka ye de ye ho enti prepare no man fru ko be no na bo be say ewia nyumra na anadwo na ewia o frɛ me na ewia fi say akran de ne phone be si medwum charge na opie ko ya akwansi na ba no frɛ me na omo ye adwuma wo fie wonti na ewia okay waton ku be da me ba no David onto me nkra ne nyame wo mo interest hospital wo mo nyina obi anim ku be foro okay ba ku se kra ato ne badin adwuma ya no person de akra ne ye ne se na ya de omo charge ne ye omo ta man iti ku be because of the situation de wo hwe ho ma no ese omo ba na se omo se wonte a onti da boys bi so ye adwuma o omo ye mpabo a papa na amfo so na ndi na tem a woti ku be no onfro da ono kra jekum na de ehwe ne de an kra di adanse woti mire bi o kan so wonte woti da bi be ne se ne woti onyim fro esi fie nim efie na nim wura fie no gate se ya esi animu e wa pa aiwa what about eno so ha but ya mo nyina mo fa ento so e ma ye nti na je so no na hye no e ma ne de ahomete e foro ye ene wo free so ebebo ebebo fom to free so bebo fom no na omoma anwo de ne call hospital me no friend 87.9 nti wo friend mi kunu say on friend me na ono de obabi ani nti obo fom no na papa no so onte kube ma na ogina ho a wo ogina kube ogina ho agi kube na obo fom no o ma fa na nkwa hospital no o mo twen ma mom ba ye me fa ne ko na ka bo ba no wawu me ba na o mo gina ho ne say o collapse ne sa o monica na monica krasa ene ye faka me ko na o fa dropping si ho dropping si fi nani enti ade no one nika fa na nkwa na bia one frame say bia say ni say na say enti ye ko hospital say momra na o ma mo twen enti tama o free wo bebo ho no edi be science na mumu timi aduru ho akofa na ko hospital 30 minutes one hour edi be say edi be 30 minutes because no be adwuma me we adwuma usu fly me free nka we be adwuma usu fly na me around na nka me ni wa ka 2 hours come to me no if the traffic or kwa nimpa ke be di be 5 hours anta nka me duru ho se wo ba na se wia na ayi a enya ahomache a ekwan da mu a na se sa time ne de unya kwan no abesene yise bia ne upe ambulance na se ne de wudi mirika de ene na ka se wo kofa obi a wate ahwe de bia de we bantem na wo fro ka bia se wo ba de ene nka be di be 5 mekwa na nka wo ansa wa duru ho mekwa na nka wo ene otumi twen wa ma wudi free ha ebeduru ho enkarry ho 87.9 sata na ma ba adwuma ntina me so full line ntimi so full enya nti one free so full line e call me free so full line e call ho no e be 30 minutes e call enkarry efa na asem ni si so full line sata na me so full line nti wo mo frɛ me no wanka so o me kwa na me pesa me ko visa ma se me nema obi ani wa wo hwe ama me ena o so osrɛ me sa na me de gya obi ena me ko nti sata na e so full line nti me nam form kra na e call be 30 minutes nti bokwa no ogina ho bi me kwa no ho na ase we wura fie ko fa de nti me bisa me ye na me se na da wuti ko be na se ho ala wo ye den o hwe me ontimi ankasa se collapse na ya pija na si ho nti wo mo gina ho wo mo nyina so ni emi ena o mo se papa na otifie ha no odo yewu ama na afriku be na te ahwe collapse otogo to emu jafe na okay nti ukwan na emoja etu no ana emoja no ko tu ni ji papa entu ni ho ho de pai na henefa ne nan sei no enkase no ne nan we no kase no sei ni bu okay me pacho ya na mo de atoso e de amame okay
we no bra mo yi ne ba fi ana we no da hospital ye no operation no ade echen da na ye no ye de no call ya ade echen ye no no ye no operation no operation room o okay afi na no mo pie na si nchan ya na ye be ye de ko wo 87.9 we dey no ma wi operation ye operation ye operation upra ya na ade echen ye ni eno na dade ne hye ne nanu na oda empa no so no okay and the infant hospital na mo de go yo G ne okay confirm na che confirm na mo de no ko na okay we operation room na oda no okay nti ahwefo ne etiefo no na ye de kyeremra bra ye ma ne ba ne so no ba ne friend say ye friend Frank I say Frank say okay nti bra ye de Frank say e call hospital ho no omuko ye na operation no eno na ye twa e de akyeremu nti no but bra mo call ye na no o tiku be na se ne de mo antwa na me phone me gya no na me charge nti na e wo ho na me charge mo anya mo ni nyina na tifie ba ko hu ye tu ye na adwuma na wo ye ni nti wo ka ha ye tu ko efie wo nkawe nti ye tu ko ye nti ono de adwuma na wo ye ni nti na ye so wo ha ya wo ye opira ye na mbefa no ko ye yi no ko fie na o ma onsan ma o so ma mehwe no ya le na adwuma wura mehwe no obi ama ho adwuma mfo obi ansi ho nti wo se adwuma mu onko na dapa no ma no ko fruku be na opira ye no dapa nso e wensi ho da sister wensi ho ofre me cry of phone so na o ye me ade ko be na wo ka so won fro no wo ma ni sika ana wo charge ni so okay sa me fruku be dua itima wa mejo 2 million e na wo tua ne ka wanya ne o ma me sister o ma ne hwe wanya ne hwe o da hospital o ma ma ho dabi yi ne ba fi o ma nko ho me sheda kura ko o ma me fi ko kan se ma me asem se na aba na me se ma me asem se na aba en hwe yi ka ma me kura nsuma ne ba ne nanna anase ono akra ye fa ne ntena kam ye so 90 years ko 90 years se ye ko na otimi nante bibia en ka ma me kura mra ho e me kan che me se bia me ba me behwe se yampa 87.9 obiansi wo bepem nne ameka se obiansi wo it order how for how many order how 40 days na kan be do so nti ye ma ba fie enu se wo kwa just dropping ye yi no ntimi nante just dropping ye ko ne we hanen ka we dropping ye be 200 dropping ye be fa bia dropping ene ye fa ada minutes kana ye se ye kofro trotro ye fra je se mesre wo mo se mesre mo animu se ne de mo ma ono nko antena ho na metua sa line so ka se wa ya apache ana se no he said the you know not o use crutches na o mama the crutches ni 87.9 nti ono atimi nante so ono anante na yanya yenhwa ade di be 1 year me san fa ne mra na nti se how by pa na ha no se no o danyane a o twene na na se a chanza na otimi agirigina so ntimi nya yi papa ne ho nto no na doctor for no mo hwe no ka chem se maame o se nya say 3 years doctor for no ka chem se maame se obi firi kube so chehwe a ya na kan adwene nti omo kan no nam so onu mu adwene mu nti me ka kire o na omo se me hia se ntfiti nya sa se je se akan adwene ama ka sister me bo no doctor be fie no baby I no call hospital dada no me wo ho ayi nyina nti no hospital bills no receipts ni nyina no mo bo ano de gu ho de kire o mo se ka se na mo boy pacho ni nyina ho ho ka ni nyina na mo de ma wo mo sata na 40 days de se enya 40 days ni na yenyi no ni 40 days no time a mo de eka 14,000 e de ema eka kire wo mo na o ka so obetua mu 7,000 na mo so matua mu di aka no sabra ni yayi no ana na oda so da hospital sabra ni yayi no enya 140 ni yayi Akoma kan be do 40 days ana se ni hwe condition e kakra bia ye se brefie ya na wa ba review o ka se wo da ho e ka wo be so a wuntimi enti wo mo ka sa a kire me na mte ase enti na me de ne kobusumi bia e ko room 9 ye ko room 9 he sa 1 year e na mo se yenko to aso ofie tini e bom ba fie ne ya be mia kuro na ba ye bibia enti na se nyina ma report ya ma police nso mi kuro se na danfo no enti one no onim so be sei enti me enka nchira police for me enya ne on dia mi nyai o se fa ne nko ba bia na ya ne ankasa me ne omo be kasa eno no omo kasa ya so be twa ni 87.9 enti mama police for amane enti sa
say sika no otuai won tua kapre makra maame 50 million no say me ka say menye o say me nsan say ni nua no no sign no ma why na tintim sankrata ne ba o ma ne lawyer na de ba ya na why na de sankrata ne ba o say sign ni nua no gina phone so ye conference call ntimi nka no mo nyina ante ase say me fa ne ko ba bia say o me hwe akola no wanye ne hwe a me de be ko ba bi nti no me ni nua me nka mo mo ante ase ena me say no so de enye yi nti say e kana aba wo de 14,000 no a eno no ho receipt Akoma FM 87.9 Kumasi. Say e ka no a aba beka ho no ye besi da nya proof pa so ni nyina ho eno ni receipt ho ni nyina ho ya doctor Nsasha say Esha say o doctor cry medical report that because once na wo ka say bi o mo fa dropping bi o mo ye we ni no de say receipt no eno na receipt no na de so nka ho medim ni nyina me de beka ho ahia na nka me so na so mama bre nti ye besi da hu say e no kra say mo fa dropping we ekọ hospital no taxi driver na say Uber no eje mo 50 cedis and 100 cedis and ye betimi ye besi Akoma FM 87.9 eno de on say wo for dropping a enye receipt exactly nti na make us say e besi da ye hu because obi a ono ha adwen sa obe anu so obi bisa say ho nkracha we na besi da ye nya sa nkracha no e de aka ho ne approve ya che nipa ne say e bia from that time no to say no ya boka bebro by 500 million yen to me fa ya no sa receipt ya e kire say e ka ye boy ni nyina me de agu ade mu ho ni nyina ho isa ka de brem me ba na me re ni fi kakra de bia me ko ba bi so me ko e na ayi ni so e fa ni say 87.9 doctor Kraji o my medical report ama me eno say agim 20 million say ade a papa na ye no say no omu nyina na omu nim omu bisa omu kra ka yem say we no we free ku be so tehwe be kana adwene sa no omu ka jena me say ne za ne akra wawu bi so no ayi dada and oba no apart from say na say no osi behave previously na kwanhia ma ye no say wasan ye keka bi maka ho na eye keka pai ba fie no ema say bi ko ba bia na omu hwe no omu ba fie ni abehwe no so honko say ya le ni nti no so ma ti ye ba fie busumi bia ye ba fie ni abehwe akola because pedro ene omu ba me mo ka scan ya defan say no say 500 e ka busumi bia say me bo no ba fie no abehwe na wo cross na down for no nti for sa na we nyina no ma try say bia money omoko because munim o ma adwuma mu anya adwuma mu kra munim o mu fie nti ma try say mo beko ene o matena se settle ene anwie ka say omoko ehwe conference call no apart from conference call no dey search o eno no ye after 40 days no ya na eka no 140 no da ho no eno ho asem o but o ka say bia onye no efiri wo no masanya ko ho pinche wo mu biem say eka no e ba ye no enye momo ba ne fom so oti ase ena nye say oti kubeton ena maka chen say onkoti kube ni bi mra mu no ofiri so abehwe fom eno de enka ye na adwuma a wo ye matua ne ka ba we de wa na wo bepe uku ba awie na wuntumi fo no waso no obi ba ena wakọ akopra enu nti ya ka ne de eda ho onipa kro no nsoma ne ba no na nsoma no wepra tika ne yawo dia so oti ase aha enu wontua enti koba ase tua fa na mentua fa no ene ade no anti ase anya adwuma no mo san pinchen wo mu bie mu ana ase efiri wo no de ma ka ho ase bie ma bepe mo ne yawo dia ba ya ka ho asem me de ne komensia ahemfie nti me call ye ne ye kosa no no so o ma ne matena ene o mo se yensan enkobiem ahemfo ne se wo bo akora asasura ai asasura ene o mo se ye kurowura asaman no so wonko ene wanko ai enti o mo ye no mo se yenko ayi o mo tu bofo se yenko ohene na o ho no se obi ti asa o masa ase so di nsamfo enti so o mo ahwe na ma na amma na se betu o mo okromu a enti ohene na etutu ne nan ye koduro ne fa dropping ti ohene na etutu ne nan otutu ne nan no ena ye ko ye na hu na na hu na ena o sole no say papa we kan o ma ba me ensa akra na o ma na furuku ba ate ahwe na ye fra ahemfie na nko no ne ma me ni enti ye se china na se ya hye o da se bra wa nko de ne kuroma ji so otu a kuroma ji so otu a me ba so o mo betuo so o mo ntuo si ne awie ye de be hu ne chele doctor
Mami ma wakwa. ye bro Mami pacha na umpo nyame da Roma na mo nso e Nyame adom. Juada no pe abetra he dia na oh say. e Awurade radio Ti ye beko power specialist. That's We it. Dr. Akosua Aduaya. Do. Mami yo Akoma fa number no FM zanse bia 87.9 na Kumasi. wote kem na wopese wosi fam ebi nso so a na wani kyerɛ baabi na mrante ahene yɛ boa faketɛkyɛ ka asɛm bi wɔ se fa twerɛ da ho na san fa bidie na fa san da ho ɛberɛ a wonni biribi a wode twerɛ no ɛsiane sɛ number wei yɛ survivor number ɛyɛ number ho bɛhia wo da bi ɛsiane sɛ bɛduru sɛ bɛto apentene no ebi a na wohunu number no mesrɛ numbers no yɛ 0244 0244 54 54 44 44 22 22 0244 0244 54 54 44 44 Akoma 22 and a FM 0200 0200 38 38 38 38 31 31 0200 0200 38 38 38 38 31 31 and your WhatsApp line is 0555 0555 79 79 78 78 78 78 0555 0555 79 79 78 78 78 78 Pacho ebra wo di wani akyire mu wɔ nkranpompone mantam mu kwabenya ɛde kɔpoku ase na wosi mesi wɔ power bus stop na baabi a wofiri baabia ɛyɛ kwabenya sansa sɛ yɛ poku ase a ɛyɛ kwabenya Akoma ɛna yɛ FM kwabenya nso a 87.9 ɛsa yɛ Kumasi. kwabenya asekyerɛ ne sɛ yɛwɔ ACP kwantimpo no mu pɛɛ mfimfini pɛɛ ɛna takoradi nso yɛwɔ anagye estate yɛbɛn ahantama rural bank no wɔyɛ bɛbɛ na woduru gate washing bay n'anim hɔ na abom sɛ kwan bi de ne hwɛ anim pɛpɛpɛpɛ na wobɛhunu yɛ signboard no sɛ yɛatwerɛ so power specialist ɛba hospital ba w'anim a bi koraa adan na ɛtɔ so sɛ mmiɛnsa asɛ nan ɛna Kumasi nso yɛwɔ Aduayɛ junction wɔ Fɛyi ase ɛberɛ a w'ani kyerɛ mu wɔ Aputuo gya so wahunu ɛno nti woyɛ bɛbrɛ no aka kyerɛ mete ne sɛ mɛsi wɔ Aduayɛ junction Akoma ɛwɔ Fɛyi ase FM 87.9 Kumasi. osi wabɛhu sɛ dan no kakraka ɛsi wɔ putii na agya watwa kwan no mu na wabɔ wuram wada Roma yɛba sɛ di a yɛn no na yɛne mu bɛka ayamhyehyeayɛ a abɛtɔ Ghanafoɔ so seesei sɛne sɛ ho ntia seesei deɛ maka o mesi kidney no deɛ ɛyɛ yɛ no nipa da sani wɔ saa no baabi a ɛtwitwi yɛde kɔ no ɛnyɛ baabi papa o ɛnyɛ baabi papa asekyerɛ ne sɛ ɛkame ayɛ sɛ nipa dodoɔ nara saa na mɛka no ɛwɔ kidney mu ɔhaw ɛnyɛ kidney nephritis a yɛnsuo a ahyɛ a gyinagyina mu nipa da sani a wonam kidney bɛsi aba nsuo gyinagyina mu ɛyɛ parenchyma disease ɛno nso so ɛyɛ stones kyɛ sɛ cyst akɛseɛ obi kura ne cyst kidney mmienu ne kidney no cyst mmienu ɛna etua ho baako kyɛ sɛ nsɛm ha o nsɛm ha na medeɛ yɛ na medeɛ yɛmhyiahyia wɔ na ɛkasa asekyerɛ ne sɛ kidney yɛ kidney pakyɛw paa kidney ɛyɛ kidney na sɛ wodi ho agorɔ a aduane si gya so na nsuo obi ato no bo ase na wasa nsuo agu mu sɛ twɛw ɛkɛ sɛ wasɛ biribiaa Akoma ne sɛ FM ɛdeɛ na nipa 87.9 hu Kumasi. obi a wɔnam hɔ ne sisi deɛ ɛyɛ no ɛnyɛ afɛdi agorɔ in fact emu wɔ ya ɛna sisie no nso agyegye no ɛde ne kɔ ne pɛn akyi na atwi ne sɛ dwim sɛ 60 tua wo kidney ho a ɔn sɛ yɛ ade hono yɛ o ɛgye sɛ tie bi ɛbɛhom me tim wokɔ dɛ mu a wonna na kora nsuo ne gyinagyina mu saa deɛ a aduane biaa nyɛ wakɔnɔ na kora wode to yɛfono bɛɛ mu yɛfono mu nso hwɛ sim ɔkwasɛm ne yɛnya wɔ sanko na ma nipa yɛmeyɛ ne yɛ o ɛno nti saa bere mekamfa ma obi biara a wɔhwɛ yɛ sɛ ɛmfa nyɛ akwadworɔ ɛna ɛmfa ni Akoma agorɔ FM asekyerɛ ne sɛ berɛ a 87.9 Kumasi. hepatitis yarebɔne kɔduawuo Akoma no FM ɔpɛgya ne 87.9 ti hwɛ Kumasi. wiem te sɛ sɛbesɛbe aboa tea bi adwembɔne aba ne tiri mu no ɛyɛ power nko ara na onyame de ho akadeɛ hyɛɛ yɛn nsa power na onyame de ho adom kakraka hyɛɛ yɛn nsa ɛnam yɛn so yɛahwɛ nipa bebree afiri hepatitis yareɛ mu na sɛ wotumi hwɛ hepatitis deɛ a ɛne na yɛ adeɛ nso a wobɛtumi ahwɛ liver no wɔn sɛ berɛ a Ghanafoɔ nyinaa kɔkɔgye award no sɛ yɛhwɛ abibidurofoɔ obiara hoɔdene mapa baabi a yɛ a wɔgyina no power specialist ɛba hospital
Yenkwa na bra kansie ni kɔ na wiye no na yetimi agi yade kodie wo kwankoro hepatitis no ɛho award ɛnya award kitwa o ewiase nyina wo bia nyi bida na ampanso nokore nso ɛda di pefe sɛ enipa yahwɛ wo mo no doso mesi nne due maame bi ba hɔ ne no fokora hono ne no fo ahono ne brebuo ya hono ne fura yesi ten na wutimu sɛ maame wɔ te so ye awurade nyankopɔn ensɛm ha o ɛnɛ ne babae wɔsi yɛ kɔɔ ya wɔ numaduro na la ne nɔfo na twetwe ne funu nso atwetwe ɛnɛ de awurade adom ɛne nti sɛ yɛba ne yɛ ka ne sɛ yia na sɛbi nye sɛ yɛ bidwa yɛ num de bebia ne yɛ bɛsi afidie so ne yɛ twa nkontompo finfram ne yɛ de agu ha ne yɛ kɔ nka mmoa o nka mmoa esan sɛ dipa bebre de ayam hyehyɛ wo atwi mirika aba power papa bi otie wie ya na nanim ne wɔ se mekɔ yɛ kidney sister akye na nyamie ni me na de matinka de na wo se mitwi anamo enne wono na waye free lo ene nti mesra mo ye ba ye boyade bebre so hwe nipa bebre na ma enam onua tv so ma kokobo pa epie ma mo ge tu nipa kran ene bibia ye kama na we so kra ni hwe onipa wonam kokobo na etu mo ge ye wo so sete bia obeja onan he wo ja onan na kokobo ye pie piana o se twintwan eno no kokobo no na che se aye rasta twintwan na wo hye ho na wo tete obi kura timi koye se adua fe na kokobo na sori gambare na gina ho onsa ade na flexible ohun na ekọ na eba na ekọ na eba se aye bare upia na enko wo ye ne hwie nge eba na sa na ato ani bidesem se die obia beka se hure esan se power ba manne fibroid no nso ono nso wate ne ho ase san so obegege wo no abeda wo yam so obekọ ebra obi empam no san se so di duru power dia onyame ndam yen so mema na mudun so bebrebe no in fact ensam ha wo dun so no pure sa na kakakra na atwa na aye bare na aye asem izan se dun so no ba ntentem de bia na infection ebi so ana ye prostate so wahunu ebi ana chese bibi na enko ye bi kra na ye esikiri ena ama dwonso no ba bebre sa enso onyame adom ye nso de udiduru ho no mu a ye hospital o ye hospital oba bibiduro mu a ye no ye nye herbal clinic san say ye class 1 so ahun ti ye hospital eni nti na de bia na kan fuma se montwa na montempo san say so wantwa na montempa na ne ma ginsemu na ginsemu so awie san say kidney ni brebo na dru stage bia wo ye ni bibie enye na fatty liver no so titi ni pa na wo de ansa na meba fatty liver no so mesro gi number no ye number se ne ye 0244 54 44 22 0244 54 22 and 0200 38 31 0200 38 so fatty liver titi ni pa san se yaduane a yedi nyina na nso aba ho yaduane bia beko yeyam bia na nso aba ho brebo no wapagya ne nsa wahu wosone sua wono na yeson ye no na wabre na wada ho na wohwe de yekọ na aye bola aye totoka aye srade na guye edabre me so obi wo tibi twa na scan kra brebo no wunhu na fu na aye de ko se sebe enye ba na demo epri kukuku ni nyina aye fatty liver but o tua na mountain pasan se safo na tua na modie enne erade adom aye ye nwum nko ana Akoma FM osa ho asema nkyere wa yada daw isan se osa ye yare a emprempre yi die se die esia etiti nipa no kese obekwa akoye pylori test obekwa yesi ye positive osa moa wa no ya ye punsu bone ma wo no na wo yefunu no mu aye kuro me so betimi atwa obi photo video no anade kana scan no moa na moja gira de yafu kese de yafu no mukora hihye nsuo agese osa na yese tenkem na wote ho na wo twede no kwasemi ni osa betimi ama oboa yo ya
ebetimi ama wo mfe no mfe ebetimi ama wo chiri kasa ayo ya ebetimi ama nakora wuntumi ndabi na ebetimi nso ama wabubu agu ho ebetimi ama aduane nto ye funum aduane hihye wo bo onipa da sani wadidi oboy aduane ye wose kwa yam na sebi wo nso wakeso no wage so yew na woda watimi ada aduane gubu o aye ba gugubu ho bede no wada obi kura tibidi fufu nde ade be che no wafe no raw pamcho mu didi amfa ncheme it is all passum dwe na umpa kasakasa na umpe nkuro na obu na dwa wo yefuna dwa wo na untumi nda na untumi mo wo so no dia ene na be kamfo ama wo se adua ya SK no die e wo shop bia mu na adua ya SK po eza se mbeka akra kan wasem esan se ye die diguma wo ya so ye mfinhia bebre ama nipa bebre atu osa yare no ekọ indigestion na odidi ayefunu no mu asori na eto anto chire no ni nyina aye kama eni ti misro bomodi ko ba bia yeto na duro osempe maame adua ya SK ni bi uduru hono mu a obenya bia to wono mu asomdua beba obi wo ho mframa nko na gina ne yam ne yefunu no gas ankasa ono mu bibia be pie ama ho ato wo de wo se meboa wo de opa be sohwe aha na say nso typhoid no se de nsuo si aya tono amani peni ahuto mani peni ahuto typhoid de in fact yarbone esanse wono obetimi am waduna yo so obi na eye wo obetimi am wabodam na onti obetimi nso ama wonna na yare embema aduane bie no kon kosi se ofu bekasi ahunu concrete pad ye dia gum ebe wafu no mo ye bebrebe bekasi mo ye ma typhoid wo ya bo bone obetimi adunya obetimi atwitwa wo nsurum ama agya na yahwe agu ye obetimi asopa obetimi abobra boni biara na medie typhoid no ya na eye me wo sanse typhoid di bra obenya typhoid na kese sebi wakodi agya nan ye ma me no ye papa no ye nua no ma mo ye electrics no ya na madawroma mo pensu papa agusu ama ye sanse de ekọ die eni enyan na nso kama koma to yem typhoid ayew ama wo hu dwa obi ne se burning sensation se bo se ohunam dwa wo se hwegwegwegwe bakase ya yam bokodi astra eye typhoid aboana obetimi ama ho dwa wo ma wa wani bebiri wo wiase wanhwe ya wo kra wani nka wo wiase eno nti set sade abomodi ko bebia to na duru bia wo se me tokala kala she okrani kala osi adia ehye eno nti bomodi na ko bebia to na duru bia wo aseme pe kala na wakwakotobi na wo so akonom na yar bone asoro wo so na wanya asomdwe chese die jirikejiri ni die do kwasemi nie ansa na begina wona so ebebo oyo be ma na yo be ma no na chese be ma ege se be ma no wotimi pega na ho wotimi gina soro na be oyo be ma na be ma gina fom na ate agudi ya wudu fia ye bedwojo me na ada wo be bisate na wo kosa oyo be ma wotwe we be ma eso be ma bia ye be ma chimato bi na ama be ma na nya adwuma eno nti ni ya hye jirikejiri kama na obomode na otobi na de ko 87.9 Kumasi yeah ultimate no bomode ade tobi ne fasra o de sra wo to ho no abaka se etwetwa waso ye ye bia na ato se kan na etwa akora bo nsade beche na eko na bibia ye kama me pa mo cho mo modi na muntwa na montem na mo nso mwanya ahoden so ntem izan se de eko edie ya nhwe ya emmoa nkola na beda benya ne nefiesi wo na dipenim enye pacho numbers ni 0244 54 44 22 0244 54 22 and 0200 38 and 31 so WhatsApp line now be twani mani nyina afa so aba na 0555 79 78 78 pacho ye Kumasi Feyasi adua ya ajanshi takrade ye wanaje estate ena enkran pompone mantem soso ye wo power bus stop e wo kwabenya ACP road na so nyame pa edasende ye besanso enemo ahia nyame insha papa Dr. Akosua ya netem kan specialist adawroma tutumika mana moto na efa wani ekire ho na sadi obesi aye oyade ne ho adwuma no
wankasa ebeye wonder spa eya Akoma 87.9 FM on your TV Akoma mu Nsem dwumadie no na wo hwe na wutie no na ye ne akuabo ahema na edi nkomo. Hello. Okay. Hello. Yeah. Hello. Hello, Timinka. What's your name? Me pacha me te won kapa papa. Okay. Okay. But one place is Roma here. ebi enye bone. Na ye ma me bi e fe na akuabo ahema na bi asema beda ye se bre efie mi ense atwamu nie no o ma ne ba bi furu kube ma ofiri kube ni so ate abehwe fom mogya ika ni nyina de abo omo so amo afi wo mo wadama akire ya adwene kakra na ye se ye frɛ bi sa no kuro mu Ma mi hu elipa kwa me no kasa ni de oyi. Ansana me obi am no kasa ni. Wo hana me no kasa. So me dey the Maa Akos. Maa Akos. Ya wo. Adwuma wa Akoma FM on your TV. Akoma FM. Ewo. So kuma si asko. Okay. Mpacho asem no. Ira ko santi ma Akoma FM 87.9 Kumasi. Me pa cho so di akọ ehefa. Wono na dim ko santi ma fi to fi ho. Manhia. Oda sema ko manhia no bi asem na wi. Nti so ho bi ka nti ji ka mo manhia ko na. Me pa cho mo di akwa mo di awie na ye di ne sen. Me pa cho tam so me chro ba dia yi ni na ofodi vet me ka chro ba yen de. Na ofodi vet. Pacho na wono so ka kire me nso a onka ne kure because obi ani wa wode ne nsa benkum ba kire na gya kwan. Obi a wode na asem kwa ba bia no be men na tie. Mira. Obi a wode na asem akọ ba bia no be ka ne sade be ye obe ne de be de. Enti age se ofa ne ka me ye hu ne sade esiti. Nta me chro o se. Me so me kala for me so de ewo hu mi de mu a so be de ta no nti me chro ba bia yi bi asem no. Papa ono na de na asem nti wo de sade mo de koy na obi abo ni nkuro no wada woro manu nti na me bi sa wo no. Esma e kan yi ni nta mo nkuro. Ti me chro wo mo bi asaba hin fie ho mo nti bi. Wada woro ma. Ayi fie won so de me kan so obeti ase a. Ayi fie won so ye mo na mo koka ye no mo nyina ho. Enti sa mo so mo koka ne mo ka ye no a. Mire, sa mo koka ne mo ka ye na ko mo so nim. Enti no mo so ni what said de mi ni hobi no. Enti na me ka sa won de mo koka. Ena ba enti me pese me tie everyone no. De see 3 years ago. Nana hima pia wan ya de but no oni hobi. Oh, me chesa like say o so kan wi a twa so ka de me rafa na wo ka de me ka no. On say oni wo mi ni ho nti na ma fra na me ka to say se nana hima no mo ma nko wa mo ni mu a ka nana hima nko onim enti me nso se mo mo mi mu a me nim enti wo ka se me nko bi sa nana hima enti me ka to say see ya no na nana hima ni 87.9 Kumasi. o ti mo o dia ba chama me say aboa ba ko ya ni ndri enti asama ya ko sebre afisika aka wi me sa me start on the papa esi saint ya wo de ko ho no a wo de mo ka chen na hima no minim say wa fro kube wa theater no ne ko but esi saint resource na ye den obua ne say ya oba no ti wona nkata ye bol kafra o ti bi ka no ba ka chen exactly it's one can enti na make ka say obi de na asem ko ba bia bon ka ye besi nyina waka na asem nyina bi enso a wona de wanka enti wona abechem so ko ye no say na asem kwa ko see ye Emma ya born in favor of myself. So I beg now for him feel him feel because ya judge dem ma wo me no wa na ya judge ya de Emma wo enti mira ba ne san ye no aha no eti se ba bi akọ ye na ye ni no de ba ye ni ya frɛ no eti esi se me chro ba bi a wo ka se na wa kwa give the no me very thing kuta ana me ba bi a ka se o ma na de ko ye ba ka wa se no pa e ka me bon no e me ka enti me san se bra o hu enti me chro se ya ka se na wi o tu tu so ko wo ma ne ba ko furu kube me ma ne ba furu kube wo ma ne ba furu kube me ma ne ba furu kube ti ayade no de beto so ko twa ntro kakra kase ya beto so I know you busa ono sa de no na de ni na de ni busa na de mo de ti awe pa wona beta so mame o ma wo ba furu kube so ma wo ba furu kube wa ma na furu pa e ho na o ka no
was almost a call him a fee, no. Debio. Or him a fee on the assembly. Maybe say or say or ma will bound through Kube. One man of frost, so be some couldn't see, I'm your friend. Me na mini ho, only a plan. Into a man afro. A man afro, okay. Ubi Sacran is a Siacrano, a number. What a moment Sacran say. Aye, a man afro, or not a man of okay. Papa. Okay, me pacho na minimum sa or no na ya adwuma. Opra wa adwuma. Mira. Minimum sa oni wunua na ya adwuma. Unua ka kire ne sei bia wahwe ase na wapra e wa adwuma ni. Me say akwa men ka se on su ku ben tento. Men ka se on prai. Na me say me abra pa men ka kire ne so ko. Okay, let's just say Kubeni the over 40 time, but then you ask man. Good, that's my version. Let me tell you. Men can't one put it, men can't one gentle. Then when we say men make up a man can't one put it. Any other now who bear more than break Kubeno or free rubber ship from now who were around and none will be the best show. Say, woman, none will fear any friend with that or theatre. And if you buy, the mother friend of mine, and to all of the cafe. Men na mema nti no asem ti fa wuni ho men na mema ka so ka kire na eda na 1 minute ka kire wuni ma fe mu ekenya ka kire okay no just say wo friend ka kire no kra no wa ka kire ne say wo na wo so won furu kube ti say de wo no ka ne fa cho jina so ma me pa ma me wo say ebra wo ko ye no wo ka kire wo onu no be me ye ogina ho man so ka kire wo say wonu ne ka sa wo ba no furu kube no enye sa na ka kire me and wa sa so no ka kire me kunu ye nyina ne ani wo onu na no ne wo etu wo ka kire wo so onu ne ma ne furu kube me pa twa ne kai no say kai say that's wo kai because na eti me na me wo madwuma mu papa na me wo madwuma mu na afre me ka kire me say wa ma akra no me mra sesi a e na mbai so ho ntimi me ba ye me bo pap mo pa twa mo sa friend na me because se won tie nia wono ka wo se wa anya na ama ne furu ye o enti wo kai wo anu ono so wo ba ho no wo na wo se oh me se ne so on furu ku bente ma me ene wa beti ato okay one enya wo a na wan na so ma no na di enti so na mo jitu mu sa mo betu eska ne bi enti e wo se wo yi ma no wo ho na ye hwe because o jina so no won kai wo a wo so akate no. Hello, Papa. Hello. Mommy, Mira, Mesra. Mira, and Yanidi, one and Yanidi across Sabia, Yedi, and I'm not going to do it again. Papa, I won't a bro will pry, you know. Much yes, can be hospital bills. I didn't know what you can you or him. Debbie, say, well, pray, you know, hospital bills, Muchiana, Muchiano, as DA, as Mujuma Yenia, what prayer? Safran, Moko or him, I want to, a dear, see, or a yes, Habo Woka, Chirem. Was he almost young quadruso? You want to fuck you, you can't summon a young quadrus. Who not tell me the course or him a fear or Simon quadrus or him a fear honor, your coino. And I idea some we may receipt maybe the same as someone said you must near course or yet you were born in Cro, the wake I, and Wamubua, Sana me person me who a ho. You can't, we can't ask him, we the Eddie can't cry on beside and say, Papa. Mamma, the dinner. Hello, Papa. Mamma, almost besides Papa. Mamma, no, didn't know about her now to a boomy quasia. And on besides, what boomy quasia, what dear wasn't a bound. Where did I do more? I hope to say, and the boss, a council near a blow for Cravy. And after me, who dear, or say, I would dear, over quadruso. And now more, Nipper Baby, you know, say, I'm a mote, or say, over quadruso. And I'm saying, me a Christian, you mean quadruso. Or quadruso, I got here say, as some mecano, Yano correct. And or consign, what's up with the Asamatron so. I know the young quadruso. And I'm saying, me a Christian, as I need out no crazy idea. Maybe my journal from some Akona could be, me couldn't know Jina hobby. And also cast a son on the frame me, or can ho, says son on the frame me.
nia oba no ne ye adwuma no dia oba ne ne ye adwuma no ankasa no o he ono no oni na mate se waba ne number wa ha me pa cho wono so nke benya no ake pa dia ne ba ne ye adwuma no ankasa no aha na ni kunu no ene ade because say you waka na asem ewo nanahima ehefa ohima fie ne ko ohima oh not as ayi ohima fie mensia na de na wuchechire ma de ne ko mensia afidie so ma ye bua ne fo ye frɛ atiefo frɛ ne de omo se ye nko mensia nanahima ho na make no de wo kai wo nanahima ho ne ko ya omo se abrante ne se ye nko aduro so ntse me nko aduro so de a ene ebegua me fo sa na omo kan omo de se me ohima fie ho no papa ne se ye nkwa aduro so de na ebu amefo ye fo na ye se ebu amena te no asema okay oh me se me wa dance for me ni me kunu ya na kwa efre me omo tie afanu na omo bu anefo se wanya ade nti omo kan ya na ono se sa omo bu anefo de obekwa aduro so nti ene ne nko na wo se wo ne nko na omo tan ne asenie no se ne sa de asa wo se wo nkwa aduro no so de ya ye nya mua wo bimbiem ye bu awofo say nipa miere no ya kan asem na ebebua ne fo na ono ye nse ye nkwa aduro so ena ni omo wo nipa be mi ensa se ama me o se nkwa aduro so ye nkwa aduro so ena me se me asem ani da hoyi se pa de me nkwa aduro so na aduro so ne de me kwa no me nim se ha se ye kwa aduro so ban sa na ebebua asem sanya sa de me nim se anka me fa asem ne ma ha fi se nipa no bi sa ne se de na ade ayi ma me no wo se obu mi kwasea ena ye bi sa se obu ni kwasea wo de wo se ne ba ho na no kwa ya danse die me so na mini ho e na afrɛ me sɛ wa makra na afruku bi 2 de toso me ensa so me kunu o baabi ani na afrɛ ne sɛ o sɛ ne de asama bo e no sɛ adan obi awu ye be frɛ wo kunu because osu kunu na ofrɛ wo kunu nti ye be frɛ wo kunu papa Nuaba akwa ba ya meche so na mpo mu te sɛ me adom wo nuaba ye de nyame ase ye be madupa aksa me sa na kekre me na Mama Akos ase abusua ba bia wo bia wo tie me na awie yi ewo Akoma radio so anasa wo TV no so na wo hwɛ me no ba bia obi amammo ha na me mo akwaba na me no medi nkomo ba ko emfo apom de ho nsɛm na ye di nkomo ne ye tie abrabɔ mu nsɛm ye de ye ho aduru no ne ye num aduru nso eneyi ye benom a ye de betu osas mpacho tie mi hanom sɛ wonya osa sɛ ye onua bi na enya osa sɛ ye papa sɛ ye onua kuma na enya osa no me pacho mo asomra ha ne nkomo a ye ba bedie ebeboa papa ama enei o osa na eye wo no yatimi atu ase prekope ama ho atopa ye number no egu TV no so mpacho adaroma ya na wafa ama ye medase me pacho ye number no egu TV no so no betimi afa na offer sisi na ye no abonkomo afọ ponde ho madika aka kiro se yade na makwabra ne eka demo enti nsɛmpacho se wotie me na se ompese osa nti osa beku ato atwene anasa osa beka wato demo a ene mo asomra me pacho ansa na me no bedi nkomo afa yade fotan ye friend se osa ho no me no bedi ne ho nkomo no ye number na egu onua TV no so mpacho fa ne phrase sie na ye no ento nkomo no so ye number na ye 0240 23 83 10 0240 23 83 10 anasa 0203 822 855 bebacho number na frey sisie ye mpanimfo se ye nuro na ye de abadwa so a ye ton no wo frey pe ye be ma bia to bacho ye de enuro kama aye akantinka mienu na abadwa so ye no ye de nom edi tu osase na bacho aye hack healthcare for na wie oni ye hia na ye nsa no na nei yedi adura ye no ma yedi tu osase abadwama so a yedi ku osa kura anase yedi tu osase fi nipadua ni me ba cho mo asomra ha ye ka se osa eye mowa eye bacteria aye friend say H pylori tie ni ye pa H pylori sa emowa we ene de osa ebre nipadua no na obehwemu a ye nso ntia na wo ye funu mu no emienu na ya mutato mu omutomu a eye asamaranko mind you say sa H pylori na busua me ka ho asama kira wo say omo de osa ne ebredi pedua no utimi fa bi fi adwaye utimi fa bi fi sabi toilet so anasa janabia so etimpachaw mo asomra ha pa
H. pylori more than the Onyaba Unipadia anymore. What the how any asompedia in a bra war. Intimate so when you also pa the whole adronia diabano. Hassa Mesa and Hassa capsules. Hassa Mesa and Hassa capsules. Hassa Mesa and Hassa capsules. And no. San Romeo ya numbamu. Ya numbamu edi 2 hours say a finipadia anymore. Na niji sama wa and say. Food and Drugs Authority say, "Hey, papa, eti wa wanya osa, anasa wa wanya ayemkura o nipadua mu no, onum papa. Eti na dia wo eno no. Eti fa your number no, na frɛ yɛn. Your number no is 0240 23 83 10 0240 23 83 10 and that's 0203 822 855. Mepacho adro bafu a wo benom na de tu osase mpacho mo asomra ho ton hasa mesa and hasa capsules adro e Maa Akos Ghana for di ho adanse na enra de ekowi asode dem asore dem na nkofo di adanse nyankopon ye bi nanso afa hack healthcare for so and what this adro aba hasa mesa and hasa capsules so ye num nim ye rubomu ye di tu osase etimpa chaw so when you asa 20 years when you asa 20 years when you asa 10 years and that's when you asa 5 years kwa enkwa awie tutumika kodrasto bi abenwo pharmacy shop bi abenwo also to hasa mesa and hasa capsules. Would you want me more drone dia? Fa phone say, nature a drone and a good onia TV so no. Chane crack ucha fako papa no drasto hono. And nasa papa na maame no pharmacy shop hono no. What the channel and pacho obey a drone biam essence a drone and one nam a ye juma so a ye juma senkunya and yasam ketwa kra. Osa ni ti hanom ye o ma wudu bebre de di kan ye odona osa jodona osa na eyewa de biati pains awo ye funu ni mu etu ha Ghana ni won ko suda a won tebro for kwa na nya ni stomach ulcer obetima ka cho se manya stomach ulcer yes and your friend said jodona ulcer no e ba ye funu ni mu a aduani bi ebeto ye funu bi e so ko toilet aduani bi ebeto ye funu bi oti pains oti ya wo mu and your friend said jodona ulcer afa ulcer foforo bi ma ho no mo eye peptic ulcer number two mo asomra ye ka peptic ulcer no and na ye wa de bia bo sa obo ha sei no na esehyew obroni se unya severe heartburns de bia bo se na akoko wo hyew sa order for ulcer kum nipa ulcer yare fon de se bi nya wa me ka ne se obanyi hu anchinyi na so asedan ka nya me se dro na ba eye hasa mesha and hasa capsules ye num ni me bom abra bia ye de tu ulcer na se me ba cho number na gu TV no so ofra ye ne a ye mpanimfo se de di kan ye nka nche se woto eno na ade frɛ anasa ofrɛ number no a ye ma so obesisi anu maduro no ene ye number 1 ena afa so wonya ulcer wonim se wonya ulcer so nya aduane bia na atimi die aduane bi wonim na so kodi a asabada nko na beto wo nanso asedan ka nyame ye ne nyina no ye mpanimfo so ofrɛ ye ne a ye ma so obesisi adidie ho akwankyerɛ afa fruit kwa na bedi so fruit na obedie no ye ma ho akwankyerɛ eye ne ma mienu na odofo de ma wo enti we de otodro no a eye free tip ne de ma wo wonum ye nuro ni bomu no ne ye san so ma wadidi ho akwankyerɛ wanka amen wan ma wani anso nanso ye de ye ni gye ho nti ne do ho nti ne aba betra radio no so afa mpacho tie unya ulcer no anas ulcer type foforo no eye esophageal ulcer sa esophageal ulcer na meka ho asaba cha odofo eno eye wa omunim hanom no omunim ha sei ubesa na ayere tan obron say flames nko a sa ni po besa na okwan horo oba wanyem o na bema wanyem no okwan horo oba wanyem no otentasuo bema so no otentasuo eye esophageal ulcer no your ulcer bia na bosu etimpa chaw wadura wonom eye hasa mesha and hasa capsules afetie the final ulcer type no bi a mede to animu no eye gastric ulcer ni tie se no enya ya wa wota ka usu bebre de bia bo se na ho yira wo odofo ulcer ya fon pa na tie hai according to World Health Organization omo global burden disease omo ye survey omo ye no worldwide ewiase nyina enipa ehwere won konkon ano over 200,000 a day ulcer ya fon na tie ansa na meka kire se ulcer na ya fon enti hwediye no ma men kire signs and symptoms odofo
Yes, you are the old media so. Medical catcher said, Maa Akos program is there. Yatrasia, yet Brabom some near the year, what draw near the BF a shade, and I said, be Shadiano. Near Betrasi, near Shadia Fadishans, a fed do ton Honswa, near Mo who you will about what ye. So when you're also, Obroni say, you was science and sentence, and near my bonka say, as my son also go to when you're also. Abasa anwa na wakoto hasa mesa and hasa capsules manom but what ye so unya osa de di kan unya aye stomach pains ya funde bia bo se te ya wo mu se mdi kaka kire wo no afei unya heartburns de bia okoko peptic ulcer na de no de bia bo se okoko hyehyw ensuo na befa ho a na hyehyw enkwa de na wona nom kra eno no ye friend say aye peptic ulcer aye heartburns no afei unya ulcer uti etimi you say ga severe headache the biabo sana uti ya unya ulcer ofefi bebre ofefe pa eno no ade eno no afa unya ulcer so a unya acid reflux ulcer so etimi ulcer afa unya ulcer obuta rew papa unya ulcer wonum timi to unya ulcer uke osu bebre wo 90 mi titriti wo nsatimi titriti unya ulcer untimi anna oboni se lack of sleep etim eyosa unya osa esanse aduane bi eto ye mu no esa kwotare tso ntino de bia bo sana aswate osa timi ma asote obinya osa se ya de bia ne mfia se onfi ha no na ye wo za ribs pain de bia bo sana ye ya pa unya osa oye anemic omojawe orofo osa de meka se meka ho asem a ade ne bes obu okwa ne osa ne ba on to do a friend hasa mesa and hasa capsules no ye no obosa na h pala room on ebedu babu bo se obetiecho wonso ni mu etuba ko toilet sire bia no na moja ayemu se pacha odofo medemanu ac empanyi se kasa tente entoponko say Ghana ha Food and Drugs Authority say yema obia ntia se wonya osa nko a edura wonom aye hasa mesa and hasa capsules me ba choma Maa Akos medemanu sie no Ghana ha anase Kumase so wo Kumase na penro bi ato a oko PFA pharmacy ye Waterford New Road ubenya ye honom afi oba Costa pharmacy a ye opampa so ye ne Children's Hospital na die nuhwe oko NS chemistry a mpacho ye nrei abode ho ubenya bi ato sara so na akọ Fedimens herba oko Dani herba ubenya ye nrei bi ato na wakọ wanim nti mpacho ya no asa no so sama afi obi won kan no hwe onua TV awie ya onko Okanshi drug lane me mpacho ubenya ye nrei bi ato repass afi tenatet and halos and angel herba mankesim obakwa Jeff herba wo oboase wo de aye smart herba okwa ambacho ye nrei abode honom o takrade a okọ Sir Charles ubenya ye nrei ebi ato sada enso ne o enkokọ so a okọ Isaac drugstore so a ye nrei ubenya bi esoso ato na wakọ ye ni mbacho kofodua foi wo de aye Gapson pharmacy mo fo mani nchire ho na ubenya ye nrei bi ato na mano mbacho ye number na medi twato 0240 23 23 83 83 10 0240 23 83 10 and that's 0203 822 855 dia wanya osa ana dia wanya ayemkuro me pa choma me aduro no ye ba ko pegana ha Food and Drugs Authority say hasa mesa and hasa capsules and ya de no money de 2 year osa na say and ya yemkuro nya Maa Akos media say nyame admada sene ye be sanso over to you. Nyame sha papa ha ya kuma 87.9 FM na fe on TV akuma mu nsem dwumadie no eno a ena mo hwe na fe mu tie no enti mukọ ye no ye ntwe scan fa mu obi aso obi antua mu obi eho no ono na oso ogbo kar me bo kakra chen no eho na ahimfie ono me e ka me boy e kwa wasi ewi e che ka che so wu tue scan mu omo me tue scan bia ma obi a wasa sa na omo obwa okay obwa me ba enti wusi ono na frɛ wu kunu ti e be frɛ wu kunu me kunu number ni yenim enti ayi pacho momra na Bajo mi kunu number pejomu kakra bi na efa emame aha na mame enkantra wo say and Scale Up Training Institute omo edwon 24 hours and as exclusive private and mass training no omo editing so womo seminar liquid detergent cosmetics for household use and after commercial, that is a household and commercial purposes. Na womo training no
omoye no online and afi offline and nutrition so sa emame liquid soap, shower gel, face scrub, body scrub, skin cream, skin lotion, body oil, baby oil, ointment, antifungal cream, powder, Dettol, Naporazone. Nina no one actually said yes, see, no, and into a dauroma. Bomodia so betu to be canal, one man, about not one so babaji entity way be not what you mean, and ya one son, no, a juma pa, not Shannon, so set training forms, no, a year free, name tuition fee, and a 110 cedis. For 0547 852029 0547 852029 and a 0549 834747 na one so anyone new come na equity entity papa na Provident Healthcare Provident Healthcare penny forcing and catch us say no wa wunim adwuma won mo bo one healthcare ho ni apomodin de we ya de net se de kra na de ban ne obekọ no na wa ma yade ne say bye bye na chese wo de apomodin na ekọ ne sa enti guso da ye trete ye nkwa ban mu say ye pese obi anya apomodin amapa enu nti ya ba be ye health facility no ba ko with ultra modern machines enya some ketu o me se fa ya de be so ye hwe wo kron ma bo hia ye ben Adonko factory kronom abonya Adonko factory ehwa na chese ye ben enu nti bro bra fa ye de ne bra say hepatitis B bra typhoid bra oba be ma wuntumi enwo fibro stroke diabetes enem ensan ya de prostate na akoko when many sons and when many yadibia was spinal cord you were brabono and a water chima also and now bema ya waba da bridge no or don't brego factor just and bema no e mo yemra to second bush sauce me say what that would the back ye be bibia come e de ama ehnefa I use a Provident Healthcare Mr. Wada friend 0249 312172 0249 312172 and now 0248 422864 0248 422864 yeah you might join up with see meneda anopanaso ko see enyume no Pastor Julius Akwaba Obeku Akwaba Evangelist Akwaba Yeah, Agria boy man Bikisi. one Odokwachi. Edo pon. Kwabana ba Kwabana bana na no ya za o so bisa o hwe kwabana bo bedi mfie be ze akemfa nka creative phone e wona ni take measurement e phone na wona num sa okay I chat you for I think that story was similar bisa aba happen Akoma FM 87.9 Kumasi. normally ya na me can say asembia ya wona kan na de obeye wo na be kire ne kan so because serious wi say ye bone say ye papa ne wo na enam so anase wo ye involve no obeye wo ho no na be kire ne kan wo hwe story ni na bia obi enti ase because nipa ye kan asem obeye 40+ years o aha ntinka ideally no say kwatiko be ma me na me fanya ma de ona betem me say me goto aduan me enka be ma di photo asutro kwa obeje no so that alone wutimi catch say kwatiku be ma me ona be e kire say wunim say there is a problem how you know as a man no wunim say there is a problem number 2 ma me si ni kunu adamfo no ntie anya bi ko no say wunim fie ho nsem kakra enim say de ne o mate enti say one man akwatiku be aba na akofa asama ba at least we kura no all kasa no asa o sa wa akukuduro say o me akwa ahimfie no ba mo nko am say papa esa say ahimfie no mo de akwa na wo no de what doing ka asem sia ye do kwa ahimfie asa na ka say o ye de wa ye nke sase ye do kwa de be wanyina du abobra obusa utufo no nkwase questions yi enti nka asem say yaba na wunim akwa na se wa behwe ase ya unko obi se de wu ase wunim mra nim nyansa e ma ne broso acha se ye ne be kire wo de se wo ye e na ye ne yenko ahimfie yenko gye de ekusi se de ase wunim nyansa ma ne broso na mche se nyansa wunim ni say no wait me for the same principle na wunu nyansa say e na meso na akwala na pra
It is an Amazon proud. I must take responsibility. One sumano. One sumano. So more motive. One night. And why you must one what is a free or shining them what is free slap one no dimrika eba wonti no woni mo and wo fa phone or different say wo ba ne free kube so aba be hwe fom ontibra etu won ka kire ma me ne se won na suma no but won de wo frɛ wo se wo ba no abete ahwe enti bia be fa akra no ko enti na se mo no ka no very wicked man. Enti adie so Very, very wicked. adie ho na wodi kotu ya sika ni bi ma wo enye na ye bi sa no de wa ka te ko enti na wo kotu ya asema wo ka dia asema wo ka na za wonya hwi o na za wonya hwi ne de akwa ahonfi a ni bi ana no akate no o ka te se kire ye mu se wo kotu ya bi mi tue bi kotu ya asfort odika ka so o aboka ye adwuma ma mo eni wo plan na wo bua no ana sa die wa akate ko ma me de atro ma tro sa no so wonya twa tro ba ko se ya ho eledi ma otwa tro to aso obedu be na fe na aye pacha because asem na wo ka no a opese yanyi se kire se ye nkwasiafo ndi yanyi de o ka ni no se ye sanso na tie dia ena nka se otwa ka prakura Debbie na nka se otwa ka prakura kire se wonya hwe akora na ma wo na nkora bonse na akofo no kube no ate ato no afre ma me se me fa ngba no no abefu kuba ato dimba ja okutu hospital be se se okobo amane se obi ate ato no hospital bed ana se dey oh na ma nipa ye febi ti bua asem na o ka no the man tu a hospital bed ni bibra ne ko ahemfie no aye onim hu bi ntia na ne ti bua nya no oh nti se o si ni ye ka se obu ade asa no obuade asa se nka ahemfie ya fa no na onye hwe na anidi o de ma ahemfu nti me nko tu a hospital bed ankyere na anidi owo hospital bill no crowd we didn't get tria the do we tria the name no bill no e ka no e ba ye e kwa ye 14,000 and na wo say wo betria 7,000 na ka and was me ba no wo na mo bra na ti mo se da ne me be check and say dia no menye yes ma me ni sika boti na na odi e chia wo akwa nam no but ma on say why did you agree even to pay 7,000 so wo there e kono na hami papa achire yemu eno na make us ayi ti bua achire yemu ma kwe nipa kumo nipa kum se obi eku nipa na se wadwane a ma ya se na omo kokoko mo asa do mo ba bisa se di nti se ya nchan David se ka no de bo no se do ma no de kutwa bia de bo no so se di no ya nchan obi akra hu edwane ko adenti no no abre police utibua Sadia no se chance se hawa utibua no e chance se tormentewa enu na man ho enne die ndi okoko tu asika because asem na wo kan de yeti ye na ye cross analysis ma unya bone no wo ko tu hospital be unya bone ana sika botini na ko wa agree se metu ase unya bone etidie utibua na ne wudi no na baby obeso ye smart ne ye se obeso te se as a cost no ya do so nti mefa bi na moto e ho no obeso ye smart no enti na entro no wo nsisi so no what you imagine for no so did nkomo awie bajo okocha hospital okocha say okocha time afedi wakata ka ya kasa na aka say o ka say we ni a kan say eno so cross mo ye video call oh we no ya no nyina no ye conference call aba won so na wanje no be bia on sign so wo fa no ko bia oh why do you do this? Why do ma se sikere kwa na hunya ni nyina kwa mama na anya kasa ya ma me scan de no kure build ni nyina ko sisi na nso mi nyina wada roma sign aba oh de bia ya me ka kire mo se munsua kasa munsua o fa ye kura sisi ya kura me ni mu ba bia wo ba kwasi asem a wo keka me ni mu mfiti na me pe wo mfi no ntina me pe wo mfi a wodie na mabusa se wo mfi a wodie ahunyansa ne kura wo ni ana ahunyansa ne
Hey, 10%, phone so baba je phone de amana na. Oh, Aja da odun so crude oil. Ade. Ha? We do so crude oil. And e bo odin anti obi antimi ntonti a ye fe wa o keke kan wadwen sa ade. And your surgeon so much account me the command. Ade bi asema. I'm not a black man. Ade na esie no wan na pe say ye wo ba ba ma na se bi o. Eti say wo ba. Edu be bi mo me fa hu se obi pa bo we have bad watches or kofuru kube wa ha. Edu be bi a mo ye fa obi. Da bi ayen for man furu kube. Dan na ko fa o man fi be mo mo. Ana sikani baba na abeka chese furukube na no obebua na ga se for no se bi ye nim kura o so o ma dwe 39 40 ofi wa na ba obenya o so obubita agwa ka ngo ti kube ma wo ere obubita ka ti ko si kube ma wo ere ana na me ka che no ma se nya na dwe kwa na nya a 40 plus mine na ka che se ko ti kube aka so tu na wo ba die no obi papa se do ka sa fu sa no obi papa obi kunu no Baba kai se kura wa wo kura be na ya na se num na ga je ko fru kube ti ma we correct me si woni so bi oh it's a problem ho entina dia banaba adena o ma from na nyina asem na se benye nipa na ka asem na ko wura ko fa jata ba sa jata be sin ko na e ma na ka nipa ko ya na ka no ese o ma go nyansa na wa drum do na o de ka asem na eya asomdue asem a wo kan ya je wa asem atuma opani e hunya boni bia o enti ba to sia utu ansesa utu na humobro mu ana utu na die mu enyo na osuma no o ma no kwati kube kan be so na afa so ko utu assess kana utu ano and no ya evidence a chere say why ya de na ya ka no na mu be bia sike na doso and na ka say doso mpa ye wo kasa ta chere ma wo bible say e ni padua na kwa ba bi atime shifie eno na how what that man asam papa issues na how because the same sike ni na kwa no kure say senka wutimi nya kasa da kura de ma abomo ya fo ya no na mo o mutim fo ma yimbe crash o ka o ya na go to do ma pa to o be ndey o ka sa o je woni bi o ya ndey kasa de but abomo ya wura woni bi na no dendenden ya mo hwe ya be bo mi ma di wati do akọ police station kwaje ya de eti ya mo me nso kasa de o opanyi ma di ho yawo ma di ho yawo so friend man ni mo nyamfo se ekeka fon sa de kire o mo no menim wo yere ma hwe wo yere why na ba hwe wo yere oba na wa ba na ha ma mo wawo watimi de o yere na ba hwe no na ma ba ma na mo why na ma ba ma na mo pasa de o da ho nie de o da fo mo na da no so nie na ba hwe no ate amo yesa okay mama omodiana ebre na fe ye ko aba yani o yani me dia me say doctor dia wani no ne hia me wani no mama yankwa okay wani dia na medam asena awie ene adwuma pa mo body bo asantama ne Ghana man awie de aba heba na edi wo koye destination uti aba no ahunu say wani ne hu komo na ebedi ntino baabi a ye wo ye kopem ye adwuma kopem baabi aso ye ahodo wo ye na besedi ye adwuma no ni nyina ye de beto dwa ama wonsa aka bi enu nti aba heba wo hye sei na wada onyankopon asesan se wani hu komo ene ye ba bedie ye bebisa se wani ne hu nsam te sen ohun awie ye bo kakra o asa hoho kakra bi nso ne ma asa Christmas mfama bi saa no ane ne nso ekwa ebe nyina na esi bibi di Apollo ne so ne namu bi tie na obehye obi ho mo nhye ase president ne bi hye na wase wo protect se de be ye bi nyaw ne bi nya obi nso ni nyina Akoma ne hu sunsanso ne bi no bra ebie heba ne yema wo bibiduro fafra waduane ne di na osesen ne koye nipadua ni mu adwuma ne hunu sa hahan wo ho no mo enu to ba ya so ye de hahan duro krogin hahan krogin ne di ye adwuma mepa mo chew ma mu tin Akoma FM mu he onu TV no madaro ma yensa de yensa ye meguso a epa mo chew kuma se branch no pa chew enne duo se ya anya adwuma de nte ya anya adwuma ne se yensiesie kakra wo ya so ye ho enu nti e besra mo ma mo koya so ye ho ne mu nyina obi a obafro se doctor me be si mo chine mu no ye yensiesie kakra wo se bie clinic ne mu kakra ho nti ye sansiesie ne se adwuma ne guso a ye koso ya so ye ho no mo enu nti enne adwuma de ya anya adwuma me pa chew ye kuma se kwada so dwuna se market na chi won komo nam ne wudi eye ne daipe ene ya anya adwuma ina ebia nyame ya adom ochina pa chew eno nkyere se ebia heba ye anya adwuma bi mi se ye ensiesie wo ebia heba ye clinic na wo kuma se kwada so dwuna se
market n'echi ho no wadaroma ye nsiesie kakra wo ya so ye ho enu nti na de ye dwoade ye mbie nyame ya adom ochina bia na ya Nsem bie biko ye nwie nsiesie no na emom kuada ne yawade kwade ye bebie ato ho enu nti wadaroma ma mofa namba na mofra ne bebre na ye bookings obi wo ho no ma ofra ne wabuki ato ho oya ato ho no sede be ya Nyankopon ya adom a ukuada na doctor for ne tena sese kimokuma se kwada so dwena se wo na no ono sa nipa no oba oni lie because wadi kan ye ne prepare to ho no mo ye woni bibia wo ho no mo ne records nti oba ya no ne ye hwe me ko abuki ato ho wadawroma TV ne na wo sha fa number no ne screenshot number ni neat na fra ye say maame nurse me ba mo so ye ho no mu kuma se de no branch no kuma se de na me ba kuma se kwada so dwena se no manyante ye say matum enedwo amu ye nsiesie kopem nyame ya adom a ochena enu nti ukua na mpesa me ba mpa twotwo me di nto ho no mo because me ba me mpesa me di lie enti no ayo bookings ato wo bebre na na aye sa de na to ho no mo se de be yo mo bedru a ye be di kan show mo ntem so e di ama because ye se first come first serve mo na di kan aye bibia to ho no to mo ba na ya hye wo mo amomako no ne se ofra be yo bookings kama me pesa me ba ukua da na no papa time say me ba mu ni kan hye ne ma me nurse atwo wudi wona ba obi bia da to ntu bedru ukua da na papa we ne be di kan he first ansa ne akwa hwe de oto so mienu me ensa ne nan ni duni a kire de ko me pa mo chew kuma se kwada so dwena se ho nkomo pe na me ni wudi na wi isa yatum na emom okodom ahinkra pe ekubi coastal de a adoctorfo no wo hono ma omo ye adwuma adoctorfo no mo wo hono ma omo ye adwuma doctorfo no wo kuma se kwada so ho na me se yatum do ma ahinkra pe ekubi coastal de yatum a ye adwuma me pa mo chew okọ enkrane ne mpatemu amene okase obi se na osofo rasta we osofo atawe ane me pa mo chew o akra owo nkran Accra Kasua Millennium adade last stop owo Accra Kasua Millennium adade last stop enne wie watena se wo ho oye adwuma Accra Kasua Millennium adade last stop inside ho doctor wo ho sofo rasta on owo ha wo ye adwuma sabro mo kwa nkran ne mpomo nkran ne patam mo kọ eye Kasua Millennium do makoto doctor wo hwa wo mo kuma se de ne pe na me ye nsiesie bi wo yaso ye ho enu ntini yatum enne ene bia ochina na ukuada de inshallah ebebia atum ama obi aba clinic aba begina yaresa enu ntine na awie yi no me fa mo nwra ye bi heba wote yenka ni se woni hu nkomo ne eba bedi eni yaade ehu hia me se sa bele sei na ewie ma ye mframa kakra nwunwunu kakra ahuhuro kakra usofan kakra na wudu esina ye se wude onya ho no ene yare nkwane na bra ye bi heba ye ma obibidro osofo rasta osofo 3 days no bo kwa ye bretum kopenu branko nini nutane de bafie ye ba e wo se ye to ye bo asene be ye ne bia mamre kwan so kama isi ni powder form ye pese ye to bele so de manke betimi de amo akofie no akwaye waade na nso be ye adwuma kase ye de ama bia wani ha adwuma te se mete ye ho e wo se ye to ye bo asisi na ade kama ne de man to de okwa wo de ane se wo drive okra wa duro ne so ka anim anopa be didi eden ya be didi be di koko be di tom brown be di rice water be di mutu obi bia wo de ope nkwan aduane na wudi a wudi aduro ni bi be fra nkwan na wudi enyanwono wo be fa ne say de wo take full supplement na kwakoye adwuma wo mojanim empanyimfo se eni bu ekotim na se kotim de wudi se wo se mo wadura kwakoye wutini mo adwuma na ye mojanim adwuma na ye amama ni nyina fu ani ne so de ama enu nti na awie di nkoma fa Akoma ho pa cho ye obi Akoma etete wo pa wo da wo na ye okoda na wudi ewuti aye wakọ hospital doctor kan che so nya Akoma ni bia hintafraye betumi aba hyew emfie du mfie wo hane eche bi kwamba na ni so nya Akoma ni bi no eno na ye ka che wo se me pa wo chew bo homode na bra ABA heba obi se me anano ye maami bi one ne ba ya hye oba oka na kwesam kwa na asada ne yese de isu ansere yesu ne yese ensere na asama wo ka ne so wo se me na me jimi hudi o mtisa wo metisa wo ka afiatena se no wo ka se obi jini hudi a na makai mebre no na me jimi hudi sa me mitimi koba Akoma ntimi nya me hye o se one day wa that story adware ne ba de na ko school be wrade ma afan ne kania na du wan huna de bi ma dadem fa saa enfie miensa ne ekiro da so dadem kopin so te ABA heba nka ma ne bachelor number no de ne ba ya so e ho asedanke Nyankopon so bedu ne Akoma na mama ne nyina frani so huna de a wotimi ye kakra san akoba ogu so oji aduro ko enu nti ye basro ye ni de ye ka
But home de na bla ABA heba. Obi ho no ma first doctor me nya ho. Madwuma no. Me gya to ho no ma me say. Da bia me kasa ada ya do bato fam no on. Akonwa na wote so no. Na wo se wonya ho no. Na wo twe pepepe. Obi be fro be ka nyi so akonwa do bi abetena ho because do otimi ye no bi betimi ade esene sa. Enu ntini pa cho pebere na gyebre ma ho. Sa na market one a wo no marketplace na one a wo to nto osinya ado abayire ne ade no. Na wote ye nka wotie radio no me pa cho so foto hu say minya adajo mitum na mikodu fi ade na me ne nkola ne bedie maame ada woni be fa be to store ni ma hwa afi ne ye kire da so tum wutira nya ekwa be san gide am obi because unya adaje bebie oni ma ne be ka de ye mpene sa enu nti wote ye nka say ne to na mo na bra me ye na ma ye ne benya nya ne na moto wo ye musuo tutu wakwan ye na wunim da ani fra ya robot form sa ta na be ka me hu yanka sa ta na ya aka echi gra Akoma na ye ka ne ya de ne hu ahomti ye pa hinta fra ye no da krope na ba be se wani ni dia ma na emom e bia wo de nyame ayi wadro ko hospital doctor kan choice wonya gra Akoma na glaucoma ni bia pa tutu ho na montem pe bibi ye fa ho ne bla ye bie heba na ye do ne nom nye de wo de oba kan che sa doctor e ya na heba nro ne bi ho no ma ne nom na ye nwo no mi de me pe de mu ode opa de de samti ye na wo ba kan kire ye ye be ma de mu ode kama wo ho sa de be ya betimi yusu ado na ma ho ato because ya re do to fam a na wo hia mba bi na bia kan che me ye me ya ana wote me nka de mebu obe ma me satan ne be ye me ya pa enu nso ba be hwe ne asiesie oni na manasa nso asini da da mu biem e de ama me pa acho bi nso ha no ma gra Akoma me be kasa na me kra ya we ya mo ke me de ma hunu sa me ye nya the sentence of gra Akoma kra ya de be ne me be de de ma hunu sa ye nya gra Akoma ni bi wadaro metie ni yi we obi a ho apampam timi tutu party se kuro gra Akoma no me pa acho na no me se ye ma me bi oni ni kunu ba ya se doctor edu anadwopa mi kuna pampam timi home pa na makai ta ma me wo me baba ya to ho no mo eno ye gra Akoma na ne kasa kire otu na mo ba ye ma na du na so na nka twene ampo Nyankopon se okodru fie ne ma na duro na o sesa ahomi ni nyina agya ye obeje duro no na ode se de na eba sa ne ma ni nyina akoso oni padua ma huni se gra Akoma na ebe okoko no me pa cho yi obi oni situmi tutu party se kuro obi o ha sententen agina ni so aboso ni so ni bisibisi o he de huna de yi bra ye bi ye heba oba ni nyina ebe hwe ne abo agye number ne frɛ ye your number is 0541 0541 56 56 51 51 99 99 0541 0541 56 56 51 51 99 99 and that's 050 050 28 28 28 28 12 12 161 161 050 050 28 28 12 12 161 and 161 that's 0531 0531 78 78 06 06 51 51 ABA heba tenesi wani ni so abre be hwe yie firi ho de amampa so entwa me enkoye operation eni na ye adwuma bombonkum kan nche na nifa ho aka ni nyina ba be siesie e de ama ma tere nyina firi wani ni so akwa ma ho ato me pa cho yo obi a wo hye space ahweniwa doctor na prescribe de ama medical wine no genetic obi de wo ne makọ obi hye ma me ne ba hye bi 7 years ne ba hye space ma me hye bo de wo ne ma no kwenti bo se nchiri ma no mu nyina be nyina na family no obi a hye space ni nyina wo ba ba ye eno mo hye space o mo bo modin ba ya so ni abo modin to ase de ama ni nyina ba be hye siesie aso ye wo ye fedre mu ye ni so ni operation ho patro ye hye ahweniwa wo ni nyina wo ba ye be hwe ni ye ye firi ho ama ho ato ye bibidro kwaji ne de ye adwon ya so ye ho enu tin yo bi so asiateka na etete obraye bi heba HIV mu awa no abawi ni padua mo da wuntimi na abraye bi heba nkofo bebre de ba ya so ya ni nyina hwetu ase de ma wo mo me pa cho diabetes ne hawa bra low pressure na high pressure ni nyina manage e ma ne beda normal e de ma utimi ko wani me pa cho yo kuma se kwada so dwuna se na me ne ukasa me si kuma se branch no ye nsiesie kakra we aso yo ntie ne ya anya adwuma e bi ochena so ye anya adwuma na emom je namba ne frɛ ye ne bukito wo sa doctor ukua na no papa me ne ndikan ya me ba ebi heba beje ma ya me ba hwe me ntel na me konko to ma adwuma me ye so nurse ni be tro obi bia de details dia to ba na ya show me pa cho akraka so millennium adade last stop inside ho na doctor wo ho sesia me ne ukasa wo ye adwuma oni mo bi wo ma direct man nko akraka so millennium adade last stop doctor wo ho so for rasta hu ni studio wo ye adwuma pa cho do man nkwa pie ku bi coast brother dwom ebi heba ye clinic ni bi wo a won se ye adwuma betimi akwa ho de ni nyina ye adwuma wo no kuma se kwada so dwona se market na chi wa na me se bibi ntie ye nsiesie wo ho enu nti Yakopon ya adom a eda wo kuada de inshallah ye bebi atuma ye adwuma nu nti bra
Never do I say your bookings net to your number dear Juma is 0541 0541 56 56 51 51 99 99 0541 0541 56 56 51 51 99 99 and that's 050 050 28 28 12 12 161 161 050 050 28 28 12 12 161 161 and that's 0531 0531 78 78 06 06 51 51 0531 0531 78 78 06 06 51 51 Oba be sure said your normal clinic show ye dwe fit that do ada kopem da memenda every eba waje me so senya me sta wo bra na be sure dia hanhan tumi ewom eni tumi nyakopon de ma wo suffer to suffer rasta be experience na obeda ya later nyame nsura makram nyame nsha on so pa me do for high Akoma 87.9 FM on your TV Akoma bu sam chumedie no na wo hwe na wuti afa yenkoi na akua so emfa ne de nana Marco eyana me raho na edru sei ya na yebisabisa ye ho se enti enipa yadwene ye nua ho yes se wodwene wo nua ho a wo kan unse wobusa maami se ade no manye ni police case ena ne kunu se madam for no enti se de osi hu se na damfo ne wo no na wonim se na damfo ne wo die anka wo kra na abehwe ne bayie efiri se wo na wo de wo ben no enti wo behunu hawo ene amane a wo monamu enti one wo metwe manso bia dendendin bia efiri se wadamfo ba ye wo ba enti nka bibi se yesia senya wo kra na ama ne foro ya eye wo fie wemie wo dan anto wa wo be da ba be foro saade no obia ni wo betumi aye saade no ena wo nswa wo ye nka se wo ya akola ni aka se nkola boni bi ena ehia ena ebia obi ku bebi esi ba bibi ena wo mo kwoti bie na ebia wa firi sura ye de aba be hwefom we de wo nchen bebi oye adwuma ho eho no ye adwuma a mutua ne ka bosome mo ntumi kura chesade arewo obia ni wo tumi ko hwa no hospital oh enti wo ho no na chese wonye nipa ma mo ana se bone ben na wo de ayemu a enti mo de ne fa aya wo mu seyi obia ni wo odane na chi se yenko hwe papa ni yenhwe se de ne hu sitie ne yempe bibi kra anya de ema no obia mfi wo so so a wo pra no so so a woni na etwemanso na ade be che na wa ade be che na wa me papa enye se bi na ebi ni ho ya na wa ye na adwene se omfi wo mu na se eba se wo behwe abrante ya obehwe na mebi aka kra obehwe na ma ebi aka no ye na adwene se unse obi wo ha sa de no me fiu me twie sika na ma de ne me kwakotwia court ama wo mu adi me no be chimanso a ase sika me de be ma wo de nka me se sika no nyina unse ebi wo sa kasa ne bi e wo ho obi wo kra asem yesi na ne koka na yi no o fa me ko ba bia me ne me ko me de be ma no nko ade me kwa ko sei no wo ho ama wo mo na chese na ni so ya mo ma ye nyai sa akaka be nsem woni ma da mesi ene se wo ato obi na wo sra o chine betimi ato wa burusu o wan na nim sa ade be chenka ha obi beto ama na burusu obi anim na so so ade be chen obi wo ha na onye disable oni awo ne kama wonante bibia kama ade be chen ka kwanhia nti na okagu so awo bi nti na bibi wonam kwa ho na obi de ka abo no na no so waba be ka wo mo hu bi na nifra na aba be to ne kwam na wonim se sa ade no ba beto papa wonim se ochena ebi betumi aba beto wo ankasa wo kwakura gata bi mpo wo na betumi awuram ka betumi apemo betumi awuram adwuma na wo ye no papa sa bra biem ne jai se fon ne so na mo baji sika na ma no ena mo ka se die ya ena kwo hoi koje enkyeremu kwa ha koje udi empem na ye dan ne hu ato no enipa no wapra onya ahoto enti si wanya ahoto anka ne maame mbese die akyire si yemfa nkọ baabi papa sa akọ wachi biem ye de yempe ni dede ni yempe na yi bia mo amutie so mo nka no kra nkyere no na busuafo mo ntunefo na mo nkọ machi na mo nkọ papa yi ene na yere nkyɛn obey enye bibia nti na ode wonam ne ba ne ho ntɔ no oni bi so ye de ewo ho nti kɔ ne nkyɛn kakra bi aka bia no kobusa ne ka no aka na mo nhwɛ ekwan a mo bɛɛ de mo bɛfa so ma akotu ne kunu no soso wo se ye wadanfo nti na wotwa aso di aduruye
ɛsɛ sɛ wo ba mu bi nya mbo ɔkyerɛ ma akɔ me pɛ sɛ meti ne kunu ne nka Nokwasɛm. sɛ ɛyɛ nokorɛ anaa ɛnyɛ nokorɛ sɛ nyɛ papa no na maa ne foroyɛ Ɔnka ɔnka nokorɛ ɛmo ɔmo tam asɛm biara nkɔhyɛ wɔ biara na yɛhu nsɛ bia ne fie na esie na ɔba hɔ ana ɔmo ne yɛ adwuma na ɔno akɔforoyɛ ɛne hawaayɛ de aba na yɛmpa papa ne kyɛw sɛ ɔmoa no ma ne ho nyɛ dɛ ntɔ no na asɛm fa hyɛ so deɛ yɛ dɛ ɛɛya meda ase Evangelist. Ma, ɛnkyɛ tiefoɔ ne ahwɛfoɔ. Kakra meka kyerɛ me papa yi sɛ me nua panyini wo. Wotie ne kasa na wanyini o. Wanyini. Sɛ wiase adeɛ biara yɛde yɛ nua biara no, obi de bi bɛyɛ wo. Papa wo, bɔne wo. Wobɛtwa so aba. Adeɛ biara yɛyɛ no wɔ wiase. Bibia abrabɔ bi a yɛbɔ yaw a yɛde obi fa mu. Sɛ wo na wo ka sɛ wo mfrɛ no sɛ wɔnkɔte kube ma wo fine. Yagye atum. Sɛ wo so wo mfrɛ no sɛ wɔnkɔte kube ma wo. Nanso sɛ kɔba sɛ ɛyɛ no kura sɛ no obi ani wɔ nti a obehu sɛ ampa wo na wo frɛ no ɛyɛ wonim yɛnu pɛ. Ɛna wonim sɛ wo frɛ akɔda yi sɛ wɔmɛte kube ma wo. Ɛna akɔda aba bɛfiri kube na wate awe ne nnɛ. Wodi nine sɛ wo mfrɛ no sɛ wɔmɛte kube ma wa. Ɛgya. Law of karma, it works. Uwa madi bi wo ho. Enti sa wo do obi fa ya wo mu sei na ne wonam o bresa. Papa bedru brebi wo so be fa ya wo mu bio. Yesra mo mpanyifo mo yema yi mu ne yeye. Mo sabi mo dwene a mo nwini mienu. Sa de ya me di ye me nua yi e kina. So obi di bi ye me ba ntu so ampa se ye wo ba ene obi di sa de we bia ye no. Etika eja nka wo begira wo se kyese nka behwe ne asa ade no wo an wo se anya wo nanso wo koto atua sika ni bi e de ama wo mu a wo finalize se wo betua 70 se wo tua wi a onye paper se onka ho asem bi na ade anya wo na wo soma no so ngote kube ma wo eye den na akotua ho ka o my de eye ka ne se dwene ho bi o because ade bia wo di ye obi bia no obi di be ye wo ya wodi ye maame ni ba bia fine wodi office o woska ondi o ni bi ana ni kuru so ye wadanfo nti akoye kwakwa na ayi wo fascinate kuro but wodi obi be fa ya wo mu media bi nim se ma em se wo fra kwala no obi ani wa obetimi ya retrace am papa ne frɛ no but what ya read obeka se wan frɛ no ebe ye omu mienu ntem na so nyame a no ogira no wa hunu nyame a no ogira no enti sɛ wo ba kosa ya wo emu na sɛ bɛyɛ wo da ɛsɛ wa papa dwene ho bio ne kɔ hwa akola ma ne ho ntɔ no na abɛde bɔtachi no yɛ de bɛbɔ ba da bi mami das ya me sure papa ya be kwa ma ne so 0322498035 0322498035 0243114497 wadawroma obaso a ya jom utiv no volume no efamaye St Mary's Anglican Church ya e watch Patre Estate 45 years anniversary omudi wonu fie aduanan 45 enu nti no omonde niema bebre na atintim so nti no St Mary's Anglican church no was say just niema wodo bebre omode na watwe siwa womo ede ebeye niema wodo bebre from Monday 27 July and you could see Sunday 2nd August so Emma Mena Tuesdays no 28th July okay and no a benediction okay church service full of worship and no 6 p.m. and I feel we create on 29th July no blood donation exercise and no 7 a.m. and a health talk 6 p.m. Thursday, 30th July 2026, and also a symposium, and education on marriage and parenting and financial management, and 6 p.m. And a Friday, since 31st July 2026, a gospel rock show, and 6 p.m. And a Saturday, a 1st August 2026, and a float cleanup exercise, and also a 8 a.m. And Shannon so Emma me papa na eduwa. Momodi answer also de wo ho ebejimu ebi 0 ubetumi aba line so ye 03224 98035 03224 98035 and a 0243 114497 0243 1144
97. Okay. 80 Shannon song. St. Mary's Anglican Church watch Paterno 25th 45th anniversary no ene one nyina ebe to me edi ede abomu kama ye wonum eye bia so fa ho agi mu part-time giving service and afa homecoming any fundraising eno no ebekọ so eye 2nd August eye da kwasi ada no okay eno na no mo di dwumadi nyina pompo so ba na wie yenti eye homecoming eno nti Shannon so na chese won so what to me ababy wodi ne baby akasa free within the baby akasa free mikasa free water region. Okay papa me patcho mate here wo ho kasa te said you no obi di nkomo no why me sre Mikasa free water region. Mitio. Mami mitio. papa me patcho ye tie o Aha, mpacho akora no oton kubia na ana papa no friend so beti kube ma na say onu ankasa na epe kube bi adi because me hu ye no asem ni nyina no akoye say ebia akora no oton kube papa me patcho akora me say wuti asem ne kan na akora no won ton kube one na friend is won kwoti kube ma no eni okay so on ton kube dia and omu hiwe because na STL is ano tenye akora na ton kube oni na e ko kube dia ko bisa so bi pe kube na da say papa hello within the baby akasa hello within the baby akasa free Antigo Maa Akos. yes Wow. you so bad Yo, very young chair for now. Mjindi obete wode. Na Maa Akos nipa wa se afidie chiwa yese inu usunku. Eja ososo a usunku. Ghana o kasa no ache se waye na adwene se won wo de batanga na yere ebe fam. So utie ne kasa na ma na me dibuo na ama wo ta me gina ko no so no Ghana ga obeye fo because so won yere wo so ma obi aso ma yere o beti kubi na ebe na wo kwa ahimfie ko tue sika wo wo ko hospital bi Ghana ai me ka Maa Akos me srewa ma me ne nukuru nu o ma na ni mbiri wo nukuru so na nukuru no ya aja ai adini nyina abo ba no so yeah job on so me da say yeah no be man be kasa odi ni baby akasa Oba koi yeah yeah so a champion brofin kwamo highway say one na abuchi you asuye ka wode enka won champion brother ma ko pe kwamo hawi Oba ko ya besle be ma no o hwedi so mo bi kuno bi e wo ma no ko furu ku bi atiato na ye fere wa je wo kika so na so mo di no e je ye besle no nya mo na mo ka ko ko na yi wo ka ji mo wo pe na o ko je no e bi de se e se bu be ma na ko ba e se wo fere e be de o di me alufi ti be ma no nya do kan no je no wa se ya wo fe be de ko to wade me da say papa champion within the baby akasa awe pe mi rolanda ko ti apia mo ta se o do ko official town you roll on awe mo ha so hello wala me pacho me tie wo ho TV ne why kasa ye tie o me pacho ye family rolanda ko ti apia me let's o do ko official town ma mi mo ha na ewie papa no mlana one ma me ni de no sebi nko yi ekura da de pe bi mo ho ama famla sho mo nsem sebi akwade se o tre fi ho no kube no won furu onye na adwe se obafu kube no ade nti na wo hye obi da wo na wo twa ne kente na se wo hye no de akoko kube me dey ama ma me business asai na wo san e fa ne say wo ni abofo na kino hwe yale no ba wo de wo na wo ba bi nti no ye wo ye ne de e sai ye nti no wo hwe no mama me no na mpene fo no ma tan asam ne so no mo ye sa ne ma no zo mo njai me da say papa be me na Akoma 87.9 FM on your TV and ye demo AC na nyame ya adom ochina mo besan ati enka ebiomedin
ɛde Maa Akos sɛ deɛ yɛde sports ɛna ɛto